Bebre na abawiase emunye wonye na yefa nti na Church of Christ the Bible nhwemu dwumadie ebrew mimi da biara nonum ekosi no nsia anopa 5 to 6 am ewo Radio Universe 105.7 bonye mo kwan no afre ewo dwumadie ne so na obe hu no kre no ana kre no ama ya de hye Church of Christ yaji Accra manyakopon adofo no mne atiefo ya munyina ache esema makwaba eba Church of Christ Bible ehwemu dwumadie eso ewo Radio Universe 105.7 idi hopo ase so ahwe nyina so ama na wotwe akwapro abetu yebio na hopo edoye ese ehwe na kira kwan ne esum no nkwa na aka nyina mu mo etisɛn Church of Christ asaba wakwa mu biem idi dwumadie atudin sɛ Bible nhwemu na ebrew dwumadie eba wo nkyɛn memeda biara nonum ekosi no nsia anopa ewo Radio Universe 105.7 ene memeda etoso mienu ewo bosome April mu 13th April 2019 hopon bi nti wode wa hyeda fefefe mu hwena kyira kwan emra wo kwa yie emra wo kwa wedding anaso kotu din nyina no the biara wo fa ho biara no ye the Bible nhwemu dwumadie ebrew so be ya so no wati Nyankopɔn asɛm na hwena kyira kwan na sai a wo ye no na wo sisi okra na nkwagie da di akire munti ya nwanwa asɛm yi emre bi na ye nso ya yira na nso Yesu afi ne soro enonyam bae ebeto ye aboodin ho na ogi ye mfi da yira mu wan sɛ Nyame ba no ewase nua no so eden na oye owumao owohe afi gidi sɛ orosoro hodi mai sana tie dia bɛka ye ho inu nyina hwɛ Bible no mu na ne sayo no Bible no bɛkyerɛkyerɛ yibehu no kore no na no kore no ama ya de hye ye gina Petro huma edi kan ti enan yimudu ba akoso de dwumadie ebrew sɛ so bi ka asɛm a mane nka na si Nyankopɔn asɛm so bi so somo a mane nsum sɛ firi ahode Nyankopɔn adi amam na misu so Nyankopɔn anonyam ade nyina mu anonyam ani tumi wone daadaa amen ye frame Joseph Afuakwa mene Anthony Otin Edu Evangelist Nyankopɔn ayi adom anopɛdi nasɛm ebremo mo empire Nyankopɔn ye ma so ye okese ye yiri na afie nkan di kronkron no e wayi adom a de abesi sa ebrei enan so wodi amaye e ma to wo Nyankopɔn okasiye ani onim die mo ni onyansa mu nkyirimu bisa no na wodi ama asafo no se yamfa asafo no so ehunu wo Nyankopɔn ohintasem nyina ena ya ba dwuma ye bedie no esere se wasafo ye wo abedi anim no ayi kwa nkyerefo no ame akasa ni ya gidwuma se de wo Nyankopɔn ope ya da wase ye woni da so se wo ba katiefo nyina so koma no o madwene o mo bie o madwene mu no o manya wo Nyankopɔn mu ehu ya da wase do ba Yesu Kristo amen amen yasama makwa babio eba Church of Christ Bible ehwemu dwumadie so Radio Universe 105.7 tro ahoma eto ho ene ahoma yo bibia no usubenya mu kwan no afre no bibia e kire adwen no na wo nso abadwumadie ne so 024 321 9844 024 321 9844 sene na wotwe etwa mu no me ka kire mu no ubetime aye voice note anase obetasi bibi afa WhatsApp ahoma amede ma mo no so 024 321 9844 024 321 9844 ene de emfre emfaso ubetime aye voice note anase obetasi bibi aba bibiara ekiri wadwen no se ya nka ne nekura no a
oye voice note ni ba na opon pa na otwe sende yihia ebekoso no akasa ho ni aba matiefo ate ni mo me yenhye saa nsem we nso ye o mama pai na ese ya sedie se akristofo ni titiri o man mu se de bia e ka se nyamsonfo titiri e akristofo doso man mu yi ya sedie ese ye ne se yebeye efi de bia me kasa asemu yeni efi yapotemu etan se efi betimi ama yare dom atiesi impotemu efi betimi ama nsuyiri atimi aba impotemu eni be biara ofa o ntimra wo kwa yie emra wo kwa wedding ana se wo kwa akotudi eya adore ye se ne kana no wo modia so be sisi no wadi hu potem biara owo na kai se na omeyi ye wara oman ma omeyi wu hiao Ghana man ye wara odia je ho omeyi ho men ka se odia won fa ho maye nyina mumu ye mfa kroye emmoa eti se ba ku redu a egu ti kro enkwagina maye nyina ensum oman Ghana ubia nya me fa mu die Ghana ebitum pon akona nim fasanse mu wi eka wabra bo ho nin ka ta o se na wo ye Ghana nim biara wo ye no wo ye ama ekopon o ti mo akwa ba na e bomu ti se e de akopon asi bigiri se na o twetwe mu no ni atifo hwe empaibo ene ye behwe asida osumu anaso osore mu asida a ye di manya kopon se ne ye kono asida koso kan otufo nyankopon da nyina ohu ya mabo no agi yankwa na waya na adwene se omba bibia ehia na gidifo na trenefo no emoye da nyina no ina hin tasem wadi atwe adwene shi nyama bi so ya nyina hu le mo bi akwa shi se ebe de hu hia na so ehia ewo o yankopon animu no ya na watwe adwene abaso yesese nipa ehuru ne se onipa bia ya na adwene se obagina twero kronkron so asom onyankopon asen se obefiri baaburachi na wasori nyankopon no ayɛ sɛ saa na me de me gidie kyerebe ogidie enye nkwa onipa ogidie hihye enye nkwa emom de otufo nyankopon no aka sɛ monye mame na me pɛ no ɛno ɛna sɛ fie na o twetwa mu ne egumpaebo ɛho ekyekyeremu emu na yehwɛ hu ni sɛ akania ma ba sɛ nan ya nanum a osma Paul kyerɛ Timothy sɛ ɛno na wonye na ɔhwɛ sɛ Kristofo nso enye kenkan efri Timothy hu medi kan ekyerɛ mi yenu ɛbɛbɔ so bio na ya tasin nsɛm na wo mu no de kae a yantimi anka ho asɛm. We are going to begin today's lesson by considering aspects of prayer under the topic worship, Christian worship. So we are going to take the text from 1 Timothy chapter 2 verse 1 to 2 and to deal with the last aspects of prayer which was not covered in previous discussions. And the topic is thanksgiving. Thanks. Giving of thanks in prayer or as a component of prayer. So we read the text and then we begin with it. 1 Timothy chapter 2 verse 1 and 2. Timothy Oma edikan team yenu yimba akoni mienu no. Na afi nia edini nyina kan no metumu fu se onye nkotosre empaibo odima ene asedama nipa nyina ahemfo ene wa odi tumi nyina na ya transikom na ye ho adwoyen
nyamsompa ne abrabɔ a ɛho yɛ nyam nyinaa mu ti ahwɛ nsɛm na bobɔ so no a ɔbɔ asedadin yɛnkɔ Filipofoɔ nwoma 3:9 kyɛmu nsia hɔ na yɛnsan hwɛ ebio Philippians chapter 4 verse 6 is where we are going to have additional look to the topic for today, Thanksgiving. Filipofoɔ nwoma 3:9 yi mu nsia no mo na enyi bibiara enha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda ma mo adesrɛ enu Yakobɔ asumu. Yes. Mo na enwene bibia ha mo ho sɛ agidifoɔ na adeɛ nyinaa mu in all things wemfa as nkotosrɛ mpaebɔ ne aseda ama yadesrɛdeɛ enu otumfuo Nyankopɔn ani. Bianom sɛ yɛte Thanksgiving pɛ ana aseda ana naase a deɛ ba yɛ adwene mu sɛ wɔ bi awu ɛna yɛkɔ kra yɛkɔ yɛ asɔre yɛtwa toɔ yɛkɔ yɛ Thanksgiving service enti sɛ yɛbɔ Thanksgiving so pɛ adwene a ɛdi kae wɔ nipa bi adwene mu no sɛ sɛ wɔ bi awu ɛnua ɛnyɛ no na ɛsɛ sɛ yɛhwɛ saa asɛm no yie titiri wɔ mpaebɔ ɛho nsɛnsɛm ho. Only few people have time to consider every individual word or concept in the Bible. But if you do that, you fail to understand the will of God. Sɛ wɔanya daagye anasɛ nipa kakra bi na nya botere hwɛ nsɛm nkorankora bi a Onyankopɔn ɛde ɛka n'asɛm na sɛ wɔanya daagye na wɔante biara ase a wohwere nneɛma bebree. Both the language and concept of Thanksgiving are obviously clear in the Old Testament. Yɛmepa kyerɛ sɛ apam dadaa mu no kasa anaasɛ ɛneyɔyɛ a ɛkyerɛ aseda no ɛne nam pam dadaa no mu bebrebee nanso duru baabi a wɔhu sɛ aseda no ɛnhyɛseɛ ntɛm wɔ twerɛ kronkron no mu nanso nneɛma bi a titiri apam dadaa mu nneɛma bi a nipa anaasɛ asomfoɔ no anaa otumfoɔ Nyankopɔn nkurɔfoɔ no wɔn nam wɔbɛka kyerɛ wɔn so wɔn yɔ no ɛno na ɛkyerɛ sɛ the people were thankful and God demanded that people should give him thanks. Sɛ Onyankopɔn wɔhyehyɛe sɛ nipa ɛna n'ase na no edi akoten paa wɔ ɔsɔreɛ ɛne mpaebɔ mu. Hebrefoɔ kasa bi a wɔfrɛ Yahda anaa Toda ɛno na yɛkyerɛ aseɛ pandadaa no mu ne kasa mu no sɛ ɛnyɛ praise sɛ aseda anaa ayɛyie nko ɛna aseda nko ayɛyie nko ɛna aseda nko nsonsonoeɛ bi da ntɛm nsonsonoeɛ a da ntɛm no ɛne sɛ ayɛyie no deɛ ne nyinaa no ɛyɛ dodoɔ no a ɛyɛ anokasa asɛm a yɛbɛka ne yɛde ama Nyame so ayi na yɛ ɛno ne yɛ a na ɛdɔɔso paa na mmom aseda deɛ Thanksgiving deɛ ne yɛyɛ ɛne ano nyinaa ne yɛde yɛ ɛtumi de yɛ ano ɛyɛ ɛna ɛde yɛyɛ what I mean is
there is a slight difference between thanksgiving and praise. Praises usually comes through words of mouth, words that we use to magnify God. Most of our praises take that form. But the distinction between praises and thanksgiving is that thanksgiving is also acted. We sing praises, we talk praises, we preach praises. But in thanksgiving, action follows. Action is included. We give something in appreciation for what God does for us. So thanksgiving comprises of praises and offering something to show our gratitude for God. And so yet a krabi a ayeye ni aseda entamo ni say aseda no ya wo honam fam ayeye de bi o hodo mo ayetime de ba na eno no ka ye de ya no nso beka eho na wo sha tro konkon ni nyina mu a na say wo say wo ba hwe nyamesom say ye tro konkon no ka ye nyamesom nyamesam wo nyina fa aseda ehode a ubehuru dia be kan eye ensam mienu ne yakabo mu thanks giving ye fa na mako a ye betimi ahunu se ensam mienu nyina kora no anka bia wo ne nkyerase. There are two words joined together to show what we are talking about. The components of this word is that thanks and giving. When we treat them independently, each of the words has a meaning differently. Thanks and then giving. When we take the latter part, giving, it means having something in hand, offering in response to the good things God has allowed you to enjoy. And then thanks. The first part also deals with praises, but this time it has been joined together. Thanksgiving. So it goes deeper than ordinary praise that we sing with mouth or words of mouth. Giving is something that you are offering. It is sacrifice, and we will all note that in the course of discussion. And somebody you know asedane ayedie man eno ne yakabo mu na ayɛ thanksgiving. The thanksgiving no asedano mu antiase no enya sɛ ayawufo som to obi wu a ɛne yɛkɔyɛ thanksgiving service. Do wo mu bidie nanso enya no ne adeɛ ni nyina nti wote thanksgiving sɛ bible kapa ye kyerɛkyerɛ mu akyerɛ wo nɛ no fani yie ɛyade a ɛda no ho adi ɛwɔ apam dada mu ɛwɔ saa nsɛm na adeɛ ɔho ne sɛ Israel ma ɛne nipa Nyankopɔn no ɔma nanteɛ nyinaa no deɛ Awurade pɛ sɛ wɔkyerɛ ɛfa aseda ho ne sɛ ɛho hia no ebi abɛho nyame deɛ so ne deɛ na aseda bebree nyame deɛ say you need to express thanksgiving as part of worship. Na deɛ ma Israel yɛbɛkenka asɛm bi ɛwɔ Leviticus etire nson ikyɛmu edu baako ɛbɛsi edu nsia na yɛhunu sɛ onipa yɛ bɔni ayɛ ɛwɔ ne sɔdeɛ mu ne ade a Onyankopɔn ɛkae na dwen na nokora nti ɛna ma Onyankopɔn Lewifoɔ ɛsom hyehyɛ mu apandada mu no ɔkyerɛ deɛ Israelfoɔ ɛnyɛ pɔtee
na enkyerɛ sɛ ɔmo da otumfuo nyankopɔn ase ɛwɔ de awurade ɛde dom wɔn. Leviticus chapter 7 verse 11 to 16 ɛhɔ ewie nso a ɛbɛkenkae Psalms 107 David nnwom etire ɔha ɛne nson kyikyɛmu aduonu baako ɛne aduonu mmienu no ne yɛde ahwɛ na asɛm a ɛbɛka kyerɛ yɛn no yɛbɛhu na ama yɛhu no adekodeɛ tira ɛbaa saa no sɛ onyankopɔn agye a ɔde gye Israel firi Misrim nkoafie mu anwanwadwuma ahoɔden ne yɛkɛseɛ no nyinaa na ɔde wɔn bɛsii ɛserɛ so awurade ankasa ɛtɔ aduane firi soro ɔsoro aduane ɔgye a wagye wɔ firi nkoafie mu slavery and also bread from heaven. Israel ediwe no mu nyinaa nanso ɔbɛwura firi nyankopɔn ɛnso nyame deɛ wɔnim sɛdeɛ sitiɛ ɔno wɔnim deɛ ɔyɛɛ a enti ɛde mo nkwagyeɛ ɛbae enti ɔde hyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa werɛ mfire enti lewifoɔ asɔfodie ɛsɔreɛ mu wɔ apam dadaa mu yudafoɔ som mu no onyankopɔn maa saa mmere. And we are going to read Leviticus chapter 7 verse 11 up to 16 to consider how God instituted thanksgiving. And even he told them to offer special sacrifice of thanks in addition to words of mouth of praises. So let's hear the reading. Mose homa ɛtɔ mmiɛnsa Leviticus ti nson yi mu du baako ɛkɔ no. Na yɛni asomdue afɔdeɛ a ɔbɔma awurade ho mmra. Wɔni asomdue afɔdeɛ a wɔbɔma awurade no ɛho mmra. Peace offering wɔ hɔ na adeɛ tie. Sɛ ɔyɛ no aseda afɔdeɛ de ba a. Sɛ ɔyɛ no aseda afɔdeɛ ka yɛwɔ peace offering wɔ hɔ. Asomdue adeɛ a ɛbɛma wo ne nyankopɔn ntɛm asomdue ɛho afɔdeɛ wɔ hɔ nanso ɛno wɔ nkyikyɛmu. In the peace offering there must be one special which is for thanksgiving, and this is how it should be done. Say ɛna sɛsɛ yɛyɛ no ɛne sɛ aseda afɔdeɛ a ɔde ba no nyɛ apiti katra a ɔde ɛngo afɔre. Apiti atatre a yɛde ɛngo afɔreɛ ne apiti ɔfam a ɔde ɛngo agusuo ɛne esam tatra a ɔde ɛngo afɔre akye. Apiti sam a ɛde ngo agusuo ɛde ngo akye aduane na asɔfoɔ ne yɛ adwuma but nyɛ aduane na sɛm ne yɛka. Yɛmɔ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ Israel ma ansɔre otumfuo nyankopɔn a n'ase kɛkɛ wɔbɛrɛ biribiara kuta no biribiara nka ho wɔnyɛ hwee ɛde boa. So Moreka pano tatra na ɔmfa nka ayɛyɛdeɛ ne asomdue aseda afɔdeɛ no ho mmra. Na ɔmfa ayɛyɛdeɛ no mu biara baako mmra. Na ɔma no so ma awurade. Ɔsɔfo a ɔde asomdue afɔdeɛ mogya pete no na ɛnyɛ ne dea. Ɔsɔfoɔ ɛna saa deɛ no ɛnyɛ ne dea. Yimu di na asomdue aseda afɔdeɛ no nam no oni no da a ɔde baeɛ no ara. Onya bi nkosi adekyeɛ. Ɛyɛ yɛnkɔ David nnwom etire ɔha ne nson na yɛnhwɛ deɛ odiifo David nso awurade nam no so ɛkaeɛ. Psalm 107 verse 21 will also help us to understand thanksgiving as prophetic word. So ɛnwom a ɛtɔ so ɔha ne nson yi mu aduonu baako ne aduonu mmienu no. Ɔnkamfo awurade n'adɔyɛ ho. Yɛnkamfo awurade ɛwɔ he n'adɔyɛ ho. Ne n'anwanwadeɛ nipa mma mu. Ne n'anwanwadeɛ wɔ nipa mma mu. Na mommɔ aseda afɔdeɛ. Na mommɔ ho aseda afɔdeɛ. Na momfa awurusie nnwom nka no ne yɛ. Na momfa awurusie nnwom nka ne ne yɛ. Awurade anwanwadwuma wɔ nipa mu. Mene bɛsani
Waina, Vina Quachiri, now but who say? The Nipa, your question say a consume young coupon, your consul Uradia. A brother could have said Uradi shop. It's up. Anna, and Yamra Kitchen. When you go for per se, we are baby. Now, as the Damon Quaprano, a family baby. And Timua, one listing near Mountain, now study area where we are part, not son after the call. You are not ready to worship God in spirit and in truth. The young woman and our kitchen, and when the Yameba are 2 months, I don't know what they are, Guma, or the Macacao said. Nipa di kasu munyameda dansa na woba ampa bomu nkwakura say element we na bon say a big wider scope. You need to do a lot of things. Mama you say was say na momfa aseda so ama mompa ebo enu agya Nyankopon anim. Thanksgiving has been the vehicle of making your request and making your request also acceptable. Na ya kan sa ade no ka wa sik Nyankopon wan waduma wo nipa kwam ni ya pa. Do you see anything in your life that deserves to be given thanks for? Are you thankful for those things? Sa oti asedana sia ebekanya awoma enko hiase obi betufu akasa chansa na watimi ayiwiyam ayiwoma. Oma is influenced by what? The spirit of gratitude. Say, Nyankopon ye bibi me Kristoni a we ani so. Enti exercise ye express your religiosity. Our faith through thanksgiving. Ye ko areas bebrebe about kesa woti hanafia afa ye kono ebeba. On say, emre be wasum nyame emre bebere. But in some people I said that you don't know the real the nitty-gritties in that. But today, God has been merciful to give us the enlightenment on this. So thanksgiving is more in the book of Psalms. In what I said, Monfa, and what some Kuonya say Fakusiano, on Psalms Nano Musuno, these are some of the aspects I was saying. And also, after that, David Yumupa. Young Fia, a tre a Diosian from Kikemwadiasa. Psalm 69, verse 30, will give us the indication that thanksgiving took greater part in the Old Testament worship, and God deserves our thanks in worship, and we must give that. In Kamayanti, read from Psalm 63, verse 30. And you might also Adusia and Croimu Aduasano. And how to say? Medenium Tobe Yakupon di Aye. The Asidama Camfono. What say? You're not American. Associate and tell me. What's what did I? And you to obey Yakupon di Aye. And you to obey Yakupon deny. Namede Asidama Camfono. Namede Asida Ayade a Camfono. After say, any actually more. You have something to offer. What you give in response, or as an indication of your appreciation for acts of God, wonders, miraculous encounters, protection that God gives, provision of food and life, and salvation. 95 verse 1, Psalms 95 verse 1, the book of Psalms. Yes, sure. Na yen tie bi bin so fa e wa pam dada no mu as dan kwa no no yen tie mu asem wo bia kamayin enwuma etoso aduokron enum mu baako wo se dey mun mama yen to ayeyie enwum ma awurade ha mayen mo ose ema yen kwaje botan ha mumma yɛmfa aseda mmra n'anim. Good. Na yɛmfa anyum eni awisie ɛma no. Yes, aseda ɛka ho bi. Yɛmfa mmra n'anim. Yɛmfa aseda mmra n'anim. Yes. Na baya da na obi ni aseda.
na me wase da ne nkama no ntwum ana should I swallow and harbor my tongues so ye koduru asia na urade ho yambo Israel ma o ma so nyame sa wo aseda no afodie bi wom enti sɛ yɛnya mayi kwasi ada na wote da di ka nyamai anasa bakra ne yayi ɛkeke nsa sia di ntobuwa wi a obi wɔ na aseda wotimi de ba as an expression of God's appreciation and kwatena ho nkoyɛ mmara sɛ emphasize ka bi ya metra sɛ ayi mawo me wo ye no na urade adom ntimi di we say buo nyame adwuma wo senye who are you God mo me hwede ma biye asida me de ma no bekam fu nyame eno wo ho ano afore bo no ana me de ma sida bebana nim eno nyanche nanso obi di bibi ba babuo nyame adwuma pa yampo wei enye ntutusu dudu ana wei enye ohye bia but appreciation masi dan muntremu na munsum otufo nyankopon masi dan usika betimasi ma toka wei mumfansi sa ayi anafa mumfanye asanka emfa bo nyame adwuma ye kwasubo a yemfa wei nko enye se wo ka bensia edu kwa tiara no yim kakraka frank wo fo bo se wo na no na dia besi aso da na so what patampa afe are you grateful to God? How do you pray? Your prayer will never be acceptable. You know what I say? Philippians chapter 4 and I'm making it verse 6 to say and I'm said that na mumma but this the enru nyankopon anim aseda no na propeller shaft pushi obusade na awurade asom without the necessity say obi magina ho no one kire giving ya enko fa tutusu du mefrafra ade a eni ho bie wo no ya kwani sa be frafra sa wo ye nipa wonye bonia ya na wo da nyame asi ya ni obi kora nka ye gira ya ma so a obi a ya batu na ti mu say why ma o manso enti aye individual's evolution to offer something in appreciation to God's love. Now, so never attempt to legislate against such an expression because it is biblical. We are moving further. And you will see things that you have never heard before since you became a Christian. The Lord who brought you out of Egyptian slavery is your Lord. And somewhere now, Moses adisha Israel matrim say adia sasa wugina so that Israel ni na modi bo otufo nyankopon afode no ene se meni nyame a mi yi wo firi Misrim meni onyankopon na no ana ye occasion ero na ye gina so ma apamba da mu asofo na wi asofo di etimi gina ho so o mo yes osoriye edi amawurade ni goodness ntira anunti eno na se ye hyiam ni ye se ye soriye de nyame ase a edi osoriye ba minia die wa na so kosom ayedai ukoya osoriye o sori se die for wine for die na so wo sori yesu eni agina so bia ni bibia no a wagyan yo se we yemra asese na ena ye na otwe de ka se yepso yenwe yesu hu ni se meni munyankopon a me yi wo firi Misrim no ya kwa panfoforo musu nyanko hade a panfoforo no so Matthew, Mark, Luke and John, your friend of the Gospels, no righteous and the asumafunu the Acts of Apostles and also it can be the church after that na a niaman ketenkete kora ho niaman ketwa ho bi tsa aduane aye die ya aduane keke Yesu Kristo ye
Matthew chapter 15 verse 36 in Kamian Hadi. Matthew 15 36. Now who will say yes bompaye bi e ba sa hu no kire kwatwentemu nsia ana Yohane nso saa Yesu Kristo oyama nwaduma ho bibi oye de Nyankopɔn dum no ma ne timi ye nwanwa bia no Yesu da eno ho ase hwɛ Yesu mpaye na obɔ no ho no Matthew sempa ti dunum yimu adiasa ensia no na ofa pa no enson no ene mpata no na odaase na ubudi ma na hyiafo no na hyiafo no so di ma enkofokuo akuru no empire do obɔ no na ye de empire asida yes on the bribia no sabia nikura ne yenya ne ye dia. The reason for our prayer is that God should destroy the poisons in it. So the fear of death twists the essence of prayer of meal service and empire airborne. Yes, I would not be a can't touch this would that nothing. The baby any fret abada who practice what do you buy with a gum and no wouldn't be afraid. A patano and that's obvious one who sinsan the fish added to the meal, no? Do you know how many years the fish are spent in the sea? Who brought that fish from the sea? Now, in transition, after Swa, actually said, I will see where would you? 8 verse 6. When I read, Jesus gave thanks on small every. Yes, we are learning and be big to be also that or that Janus. All right. So John chapter 6, verse 11. John 6:11. Yohane sempa ti ensia imu du ba ko no. What is it? Na Yesu fa pan no. Yesu fa pan. Odaase no. Oche ma won a otiti ho no. Na mpata no nso do a ope. Yesu ya dai odaase. Ansa no wo che sa aduane. Fi Kristo Yesu na oma na chidifo no aduane wo bra ohia. The only miracle na yeka, but the content of the prayer, and it demonstrates that thanksgiving forms a major part of biblical prayer. That's what Kika can say. On the Tian will be young say. Yes, you can't so then who number nipa. Na yan and Kayen. And young Kayen on Kwan here and Payen Noah or Paul was on. Yasma Kai, Mark chapter 14, verse 23, Luke 22, 17. Yan had it. There, this was Yesu. What did I see of one of the dear catron? Dear in a oye, you are the actually. The oppressor warrior, a star old chatting for Namato, Amma Adasamania and Fanya, Empire or boy, and no moon some business. Marcus and Patti do na imo, you know, Kusidinum, yes, son. What is it? Now, already dino, yes, far, Pan Nushra Subui. Now, the ma one can say, Muni ye enemy honam. Yes. Now, for a quano dasi, the ma won. Now, when you na numbi. Whoa. Why are they? Or dasi. Omuna pano odase uchiraso enti enchiraso no ye aseda thanksgiving no enti ho se Kristo som osodi emu niama katia ni adi nyina no empai bomu no aseda edi akotene pa nocha bukan sampano a saa no beka no osman god Roman soldier fo kire no ama apo ani no ani wo mu di asie wo poso na nipa soja fo akura akire no ade ne kono o manua ho e kodro ba bi di obi akan se ei bi aduro yi de da wo ya wo nyame bi a ususu so obetimi afre wo no obetimi aboa wo no bodo mpaye
Frisa Shama Timo ya di kure apon finfin ni yaduro enframa tutu no enti so wonyame bi a bonidin wo majo Paul ya de duani ya de ne koro o ka kiro da mo emerma mamusuro bi nyankopon ti ase na mumu bia de tirimi kura nyira hallelujah amen asɛm yi na di nkuranhyɛ ama asrafoɔ dɔm a wɔn akyire Paul sɛ de duani Kristo de duani ɛde ne koro no ɛma wɔn nya nkuranhyɛ afei wɔn hwɛ ne han na deɛ Nyankopɔn yɛyɛ no deɛ Paul yɛyɛ Acts chapter 27 verse 37 wɔn firi German mu si Malta asase pɛsɛ bi so pɛ deɛ ɔsɔfoɔ yɛ yi aduane wɔyɛ dɛn Acts 27 verse 37 nka homa yintie asomafo nyuma ti adunonson yi mu adiasa enson no na yɛn a yɛwɔ ehyɛn no mu nyinaa yɛ akra ahanu aduoson 270 souls a ɔmo bɛ perish awa pum sea disaster na trasko na oridi me no ɔtɔ aduane no gu ɛpo mu ma ɛhyɛn no mu yɛ hare na adekye no na onim asase no na ohu dɔnnom bi a ne mpoano da ɛfam ɛnum na osusu sɛ obetumi a ɔbɛtwe ɛhyɛn no akɔ na otwa asikyerɛ no ahoma no gu ma ɛpo mu na osane akyekyere kwan no ahoma ɛyɛ deɛ wɔka nyinaa no yɛ ɛpo no so ɛsan no but ɔsɔfo Paul okosi hɔ no ɔda awurade ase thanks even ɛwɔ hɔ yɛnkɔ yɛ nim efiri hɔ korɔ no asɔre a Paul titi yɛ nyinaa asɔre ɔsɔfo Paul ɛnam ne nsa so ɔbɛyɛ Kristo ni wɔbiebie ne nyinaa no Paul ne yɛ ne mpaebɔ sɛ nsafo bi a Paul nsa wɔ mu no wɔn bɛyɛ aseda ɛsom na wɔde yɛ bɛkɔ ɛnu nya adeɛ wɔ sɛ ɛyɛ nyansa ɛyɛ aseda nneɛma bi wɔ hɔ a na ayera nanso Nyankopɔn nam n'adom so ɛyi kyerɛ nkokoa ɛne nipa bi no ma ne dead sɛ ɛbrɛ Awurade Yesu Kristo wɔn ɛyɛ adidie Luke chapter 7 verse 40 ɛhɔ ara na ɛyɛ ɔbaa bi toro hwɛ dɛ owura mu hɔ wɔn mu didi o apontoɔ ɛnum ɛne ɔbaa bi bɛ interrupte process na ɛkɔ Awurade Yesu Kristo kyerɛ mu Luke 7:40 wɔbi a no atama yɛ Yesu Kristo kyerɛ mu sɛ wei ɛyɛ adeɛ bi a ɔde kyerɛ adɔyɛ a Onyankopɔn ayɛ ama no wɔn wɔ 7 alright yɛbɛtɛ ka no sɛ ɔbaa no de ayɛdeɛ ne ade bae na Kristo Yesu wɔde bɛgu ne n'ase ɛkyerɛkyerɛ yi nyinaa saadehwam bi na ɔde bɛgu ne n'ase na asuafoɔ no kasakasa wɔn mu wei deɛ ɔbaa koraa de bɔyɛ ni na Kristo sɛ mente wɔdaa o mente wɔdaa na mmom wei deɛ the poor is ɔn sɛ obi nya right answer de ba wei ade sɛ yie sɛ yɛ akwa Judas no wɔn yɛbɛtumi de ayɛ adɔyɛ pàtó wọn akenkama yi. Lucas mpati nson yi mu aduanan nwɔtwe ɛkɔ no mfɛmfɛ aduanan nsia no ɔnfa ngo wanfa ngo ansra me tirim na ɔbɛyɛ deɛ ɔde ngo hwehwehwɛm asra me nan ho na yɛntimi sɛ wo sɛ ɔde ne bɔne a ɛdɔɔso no akyɛ ɛfiri sɛ ɔdɔ pii asɛm na Yesu Kristo kae saa deɛ wei na ɔyɛɛyɛ no ɛyɛ aseda wamma deɛ Kristo yɛɛyɛ no asɔ n'ani enti wanka hwee wankaka sɛ Awurade na wodini na kɛseɛ na fa akɔsi na ayɛ korɔnkorɔ ebi wɔ so wano fafa kɛkɛ wɔdidi mi ni wɔkoma deɛ atwe afiri mu kɔkyirikyiri ɔbaa no da ase ɔda Onyankopɔn ase ɛwɔ ayɛyɛdeɛ mu wɔ sɛ Yesu asɛm ɔka kyerɛ no enti sua biribi firi ha
Nan tira say wo ya wa sorry wo se Christ sorry bi na wo ya dia. Don't make rules or necessary rules against idea theologically significant. Don't juggle with words of scripture and create mess to spiritual development. Yanko bi oni hadi. Na manu guso na me ka Paul assembly. Paul agrees that a believer should be thankful for every individual provision given by God. Osman Paul, or character Christ for Romans 6:13, that is fast. Romans 6:13. Say, as the enemy woman na Onyankopon na sida eno eninchi ene koduru baabi no wase yemfa ni padua emo afode Romans 12:1 wase afode na yebo no on say apanda dem no kan afode yemo afode na obo ye no na eye wase yemfa ni padua enso e wa panfufuru mu emfa mo afode no enti Roman forman etiri dumienu ichemu baako no die hasem okai Roman forman ti dumienu baako no enti anuanom mi gire ho pon mo bro ho so mitumofo se mo fa mo ni padua nsi ho se afode a eti ase a ye kronkron a eso nya ho pon ani a eni munyam som a adwen wo mu no adwen munyam som a ede wo mu adwen wo mu no enti wase de ne afansi ho ye ni padua ede ne ede bo afode no ye ni padua yes na se wodu ni padua nyina bo afode ma nyame a e kese awurade bede mo homa dia wo ya ma me danti afeda enka wodin afa ya ba yedu fo ma no a etira du mi ye ni kichemu aduo no motwe o se wo mo gidi so wo mo ya ahenie no ma nyina amfa afeda emra amfa so ensom ye nyankopon afeda wo hiru fo homa ti du mi ye no imu aduo motwe no enti enam se yenya enti enam se yenya ahini a amusuo yi mayenfa asida amranfa so ensom yakopon sede eso yakopon ani wo se aba de ba emra de emra asida mra mfa so ensom yakopon yemfa asida mra mfa sonsom ye nyankopon sede eso nani wo sede eso nani sere ne ahodaso good because we know what it entails asida mra you see we apafufuro Paul ana Hebrew trofon enti yentie asem bibio e what Thessalonica fo ma no etiri enum 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 and 18 question 19 no now you say if thanksgiving was part of God's commandment Thessalonica fo huma edikan ti enum yimu don so ne dunwotwe no munyai mpai boda yo munyai mpai boda mona ase ade nyina mu mona ase wade nyina mu na yeri de yakopon pe Kristo Yesu mu ewo mo ho we ni de onyankopon pe Yesu Kristo mu ewo mo ho so who made those rules against thanksgiving in prayer? And you say thanksgiving, expression of thanks, is also a component of petition to God. But another means of showing your appreciation. I think when Onyankopon a Christ of war, it's a only only Christ on your Ephesians chapter 5, verse 20. In Kahosuma, and young that I am friends of this way. And to us, Urade say, Yan nipa ya waye, ya dase, and some aninu. Episode 4 Mati enumimu adino no. Mona ajen hopon ase ada ewo ade nyina ho. Na ye Urade Yesu Kristo din mu. Was ye gede? Ye na ase wo ade nyina ho. Good. Ye Urade Yesu Kristo din. How? After that, you can thanksgiving.
kyerɛ sɛ hwɛ yɛn ha de aseda nka hwɛ ya yesu kristo aseda nka hwɛ ya yɛn hwɛ wɔkɔ sa akwatafoɔ du yadeɛ baako pɛ ɛde wɔka yɛ dabi memfa ne fa ahodeɛ yi nkɔkwa ɛfiri sɛ menhyia a ɔbɛrima yi no na menhunu hwee wɔ mabrɛ bom yɛ mmɔborɔni sɛefoɔ ɛntimi deɛ asie nyinaa no mɛkɔ na makɔtie makɔpɛ nipa korɔ ɔde saa deɛ no maane akɔda nase ɔkɔɔɛ ne ɔkɔɔɛ awurade ayɛ yie ne naaseɛ nkaw din wɔ deɛ ɔma situation a mmaba mu no hɔ na awurade bu sane sɛ na ɛnkuro no wae because nnipa du ɛda baa me fie ade na baako pɛ anka mo bɛ na mo nyinaa mo buom na mo de aseda na ɔba anka sɛ aseda nka hwee awurade ɔkɔɔlo for thanksgiving as part of prayer and showing of gratitude to God. Enti Kristo asafo no nyinaa Paul yie mu adwuma wɔn yɛ saa adwuma yi nsi but ebrenti yɛbɛtwa so wɔ ha but Paul yɛka kyerɛ Kristofoɔ ne sɛ aseda a ɛyɛ ayɛyie afɔrebɔ wɔ yɛn no ɛne deɛ yɛwɔ ɛde ma sɛ ayɛyɛdeɛ ne yɛde kyerɛ sɛ yɛda awurade ase wɔ ho no akristofoɔ ma no ntimi yɛn na ɛno na ma ɔbaadeɛ nyankopɔn yɛbusadeɛ ɛtumi duru n'anim ɛyɛ vehicle ɛbɛma w'asɛm no agyina te sɛ Paul kan wɔ Philippians chapter 4 verse 6 no a the essence of giving thanks as part of prayer no ɛno no onyankopɔn na adi mande ɛyɛ part of worship and it runs through the whole New Testament. So churches of Paul, they did that. It's a what you be able to count yourself out in the grace of the Lord. Now the Osura Radinidia, Onfa Monobrado, but who said, Adiana, a Bessie Yaman, Urade, Anuasam, and Aka. What you for Yakupon Shroud? Ewa Adumia, or the Amaya no pay. Now, oh, Mabo, now, wow. Na wanya bibi nso agyina so e de adanase na awurade dom ho a danase e wo Yesu din mu amen worship thanksgiving de manya kopon osori ho asida ade bi e hopon ayama wo na wo den hopon ase lusua e hopon ayadom anopepeni amaye nsaka ente bia bibie ahoma no na wo nso aba adwumede ni so ubetime afresisi a 024 0248 70 5629 024 8 70 5629 eya homa ya bi ni sisi a bibia e kire wadwe no ubetime afre abisa openi aye kralo obeyiwa no fefefe ene ya hwe osori mu asida se yakopon aye bibia mawo na wakɔ ne fie no wobɛda na se na wahyɛ na nyonyam ɛwɔ ne waye amawo bibi kiri wadwenya wobɛtumi afɛsi a hello ma wakyɛ yɛ frɛ sɛ yɛkasa ola ni mo ɛnyɛ fa hello mpatɛ yɛ frɛ sɛ yɛkasa frɛ fa Pastor, your friend Peter, the first Peter, ma wasɛm nkɔ so better opinions to the never say worship, aspect of thanksgiving. The same is a question. Thanksgiving, no, the idea would be as that it can come on a year now. For the past 26 years, Mama Sumo, this was a phenomenon. Yes, I did that. Then so me ma all right. It me boy no me yeah but do see amadia na send for Daniel Copan me di for there me di attempt can for na boss so pai na direct just amane but me fast can count and so man be say boni na okay and so no penikura be you and me misu say boni o kan say wa opemu na wo ya enye hwe so that say nti eno ane anu yie no
Ebanu say Edia Soma in the aspect of giving no Mima. Oh, yeah, Ebanu say Edia say Nicodan Yamia say, oh, why we are Mamma, Nama, Fashitan Kamwa, and no to a Bonia. And I make us say, and your bonnet, Nincheshimo, or what I say, and your bonnet. Why? Okay, and I say, and you, and I say, and a view, see Ubia, or the officer of the Sikaka Hoa. Ele ho pasia yi si ne kwan e wo sa kwan no ye da se yo okay all right bye you go so obefre ubetimi afre 0248705629 eya homa ye bi ni sisi a seni na otwe etwa mu me ka kire mu no ubetimi aye voice note si ya morning ne kra no a yi si na otwe be sansimu bi no ubetimi abo amatiefo ate o question ana bibiara ya kire wadwen ehom ubetimi nso awasapafa ahoma medima wiso 024 321 9844 024 321 9844 voice message bia no ubetime de atoso na bibira chi wadwe no yakoso ate hello good morning Pacha friend say na to free fan yes friend me Owusu me friend ni ma mo Owusu ma asem nko ire da mo asi me Pacha efa aseda ho no say ewo bre say bia o nyame aye bibia ma me na me da na sia bre do ahen ene say me di ewo sampai bonum ansani ehun say eduru onyankopon ni okay so me tie osofo no nchechire fu say edu a okoto ya wati elu me da asi wasi wawi nti mpese mu se bre dodo ahen ene say udio edu a o nyame anim okay o dana si no yo yada so Owusu say bibi yakopwa ibi obetira to so na hopwa ibi bia ma na opeso dana si emedodo ahen a ese udi okay yada say obedu be yi ano yo obedu be yi ano mi say eno so ekoye bibi say ye bo mpa ye obi pese o me ma me mpa ye tintin Owusu betira to so ai yo okay me bo me mpa ye tintin na ka say mpa bo na sa sida no say tintin ala say titia obeyi ano mra ebia ye bi kwan abafoso eye 0248705629 eya homa ye bi ni sisi a ene yakasa fa Thanksgiving ala say asida eme hopon ayi bibi ama wo na wo da na se obetimi afre afa homa amede ama wo iso 0248705629 eya homa obetimi afre se na ma no guso e ka no se o pese ye te oni e wo WhatsApp so na ye boma tiefo etia Yankopon pa na wotwe sende e be sa adwumadie no ubetime awasapa fa ahoma no amede ma wi so 024 321 9844 024 321 9844 any voice note yen hye nso se bia wontimi enfre wontimi nso entro text message bia nso a ukasa keke a ukasa gusu no be sima be baako ana mienu na obi bia eche wadweno abisa ya bomba tiefo ate wonka 024 321 9844 hello ma watia fo say na crossing fa yo ya tell Felix no se adesso mo Felix the radio bewa jumo ne beto nka wai yo mo asa mko seni okay no start pepe because any pada seni kura no so bi bibi ma na wanda wa sia anaso wanko dana sia aya enyinyu oyemu nje se Nyankopon se Nyankopon a oboye a oye bibi amae na se anda na sia ende tiafu because se bibi mu no se di asida see man because osaka say bibi mu papa mu ni nyina ye mai nti ye dan Nyankopon ase nti ye dan masi nti papa mu ye mboa omampa sinabe ya ye nyina be tue anyankwaje amaye kra Nyankopon sam bebre o jina so Felix say o so afre yo mo betu that so obini mi gidi say
and some buy and will be young Kasha, will be bound with more and Ayafa. Where do you get to so I? Okay, Obi is on one also. All right. Okay. Seven do I say Medasi. A bread is such a conconanca. There won't be a woman say. We could have be. That's it. May they doubt the Asia. He said, and I may example say, or baby aqua wash. And then was say, or Badania Miasi or I saw them. Or bad. O Jimmy in fact, you could tell no one to hold crowd or attack nothing. A brand new Nipandia. As I saw enough time or dictator will be a say. Now, ma, I said that some by Bobby or her, why I know who said you'll be a buffer. I will want to discover to our call. One way I will back up a bonfire fenna or buy his two quiet, and I yes, if I could see her. It's a warm and anchor. He drop over the Yamiata. And you watch them one. I said, Bin Musum Kunam said, a ruddy warrior, you must only go for Peru. Or JB or DIG will be and who was it done. And maybe no soon say, hey, there are dinner and no give you much. And you know, yes, I believe 10 yet, but a breed, yeah, a bema be a mother. And some pions on our boss are. Peter, me say me na no de na so bia na o bi kan fa ho a se o dasi na se sika kan ho a bone ana dabi nye sika nko on za be kan say betima e bibia obi asidai obi atoka obi so ade we mafa ebi ya say de urade ya ma minti na sa djuma we mafa to so na o de opa ka yenya ne fa na yenhwe yenyina yentiase na yenhwe se ebehia Kristo asafu bia ebi no to twa adwene say apart from kwasia da giving every work on obi enyi sika bia bio bia no obi bayi na de yanko ya mara no if the Kristo nsoma wasa Thanksgiving no enye compulsory enti yo this ka ho so this ka ho ana say won fa bibi nka won ya dabi who show appreciation na dia ba kokura ewo ka asida no mu no nipa nyanhwe no na wo sa tai Timothy me ka trainer ni kikemu enan ho yi a obo hu se bibi papa bi kura sa ho also for every creature of God is good and nothing is to be refused if it is received with thanksgiving asida no ana ti bibi a ho bibi tibi hu fi yuda fo mo no mo kiri aboa wei we yesi yanwe ese de ebinom kire ne no o si onyankopon abodi nyina ye na se ye de asedagia eni kwai se ye pu bibia efiri se ade mpaibo ene de ye yankopon asem na ate ho eni yankopon asem na ate ho integration ni woni achi wade wodi ewudi eni bibia because foda nyame ase se ode ade we na ode amawo kuni fa freni all right hello no watch your phone say na ko fi fa woni last caller me do odame fifi aburi odame mo asem nko yo tanka Church of Christ ko denka biribia mu no ni o ba bo no se mu gira so na sika yedika affordable sa ni ba bo mu dia ni se I don't see a canoe because we see a Muslim cook because any bathroom. See, as a more can you near Mr. Odame, ye kanu enkoye mbrase chinchira obedasia fasika eka ho. Nemo woni sika wotimi dase. Ana wo so so wotimi dase. Em se bia wantie ye ntem. Nti odame ejesi bia ye de be ye ne mbrase Church of Christ for yishia na wo dasia fasika ebedase dabi. Nemo se bia na flipim. No em so wotie ne se. Okay. Ya you wouldn't mean fasika medase. But you never know. Okay. Yes. Yeah. Catch them. Anything. We bet media show your appreciation. Actually, Yankupon said, "I would have the one who made Masadi we yaba." If you have a car, we may chair. And not to be a when you are in finish school. Media media one away while you are in the debate. I want yes, one is a mouth. You need a crown. Just on. Words and actions.
They not form part of your prayer. Na yasa ko gina e wi baby na ye baba and non yet prayer bia. Prayer no components and in yesua. Into one but component part means thanksgiving must form part of prayer. Okay, you pass your children. Yo, obìnrin bọ̀ assembly nyina to fa sima baako. Ne nyina ne sɛ Onyankopɔn pɛ sɛ nipa bɛyɛ bɔne ayɛ. Na adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ ɛwɔ statement bi wɔ ha matwerɛ na mahu sɛ a thankless person ɔyɛ sinful ɛyɛ evil nipa wɔyɛ bɔne ayɛ ɔnaase bibia nyame bɛyɛ nso n'ani no ɛbrɛ ne nti yɛntumi ankɔba hɔ nyina nke bɛhu ɛyɛ bɔne sɛ wobɛyɛ bɔne ayɛ ɛyɛ bɔne ɛyɛ mfomsoɔ kɛseɛ sɛ wodeɛ biribia nsɔ w'ani sɛ son sɛ sa obi mu adeɛ anaasɛ obi a mu adeɛ ɛson ne sa onyankopɔn no amu no baabi ɔka romans ɔsɛ wɔnim onyankopɔn so wɔ hɔ nanso wɔanyinayɛ wɔananase Romans chapter 1 ho baabi yɛkɔkɔ bɔ mu until you can't forsake thanksgiving due to God because on say David can say nyankopɔn wa dwuma na dɔyɛ na ho mɔbrɔ ɛne adeɛ nyina ɛwɔ nipa mu nti asase yɛ dana etieti nti aseda ma wani nkɔ so na yɛ ho adwuma wɔ nsɛm ɛne dwumadie na awurade busadeɛ bi yɛ wɔ no ɔbɛyɛ ma wo isa wonim na sɛ adeɛ mistake ebi mu yɛ ne sɛ sɛ adeɛ bi wɔ no na oni hu nim die a wɔte yɛ afenyɛ wɔntoro mu ase nkɔtena ase na wɔntie anhwehwɛm insight na you don't have it yɛde ɛnyɛ bi da wɔde ɛhunu bi da nti ɛyɛ bɔne who told you and who are you to make things that are scriptural evil matters of opinion. Don't bind people with ideas of subjective opinions. Worship, thanksgiving. Osori mu asida Alicia on Sakana no Pai. Bible in Himujumadi and San Road Church of Christ, all Kwame Kuma Circle. Ufi Vodafone, Obekai a die and 9. Near Tosu in Numino, and San Road Church of Christ. And now Ufi Police Depot, when it Kwame Kuma Circle Noah. Bastop Blue Church of Christ, and a datu sa bastop no. I a friend of a solid down. Ubehu and San Road Church of Christ or one of what you had Media Dina Hoka. We name Church of Christ there Ben Wonsua. Ube to me Abesra and San Road Church of Christ. No who near a bell now no more acquire Edison. Ube share bio now what you send there. Nunum Ecosino Sia and Opa AM 5 to 6 AM. Our Radio Universe 105.7. Church of Christ Emma Munina Achibio SM Monity. No poor entinelum Emma. No poor and so am now ye. So call Adore and I so call wedding. No poor and more who buy no found no formula assume. No poor and so yarwanina amount. No poor in you. No shall so oh Christo demo. Amen. Amen. Yes, we answer obey me afre opini Antonio Tiedu. Ewo ahoma yeso. Chene so ene ahoma obey me afre no. 0246 36 77 98 0246 36 77 98 ala se wo hwe opini Antonio Tiedu so a obehu no wo Church of Christ ewo Odoko Police Quarters ewo Accra Academy opposite Matayeko and Dansuma ekwan so ufi Peace Clinical ubehu Church of Christ ambodo ho edebeko be opini Antonio Tiedu esum ubetimi nso akọ Facebook akọ church video you also live ubetimi asan abo atie bi biara ya to so no a wonti ase no asan abo atie ana ubetimi ni Church of Christ biara ebe wo akoye adisia ebeda opini Antonio Tiedu ase Yankopon asem ebreye Sidia ebeda Dr. Karase no chima finifuma emaye eni atiefo nyina semoye aso Yankopon asem sene mebo mo nkaye no ubetimi awasapo yen aye voice note ewo ahoma mede ma mo no so yen hye no so ene ahoma ubetimi aye voice note no 024 321 9844 024 321 9844 voice note enti yen hye no so
yɛfrɛ me Joseph Afoakwa mena mede wo kyia me yɛbɛhyia mu bio na wote sɛ nnɛ ɛhopɔ nhyia mu nyinaa amen amen nkyɛkyerɛ bebree na aba wiase emu nea wɔnyɛ na yɛmfa nti na Church of Christ ɛde Bible nhwɛmu dwumadie ɛbrɛ wo mimi da biara nonum ekosi no nsia anɔpa ɛyɛ 5 to 6 am ɛwɔ Radio Universe 105.7 bonye mu kwan nwafrɛ ɛwɔ dwumadie ne so na wobɛhu no korɛ no na no korɛ no ama yɛade hyeɛ Church of Christ yɛgye Accra ma Nyankopɔn